na obi busa hwefo bi busa se mema fo bi omu ye we kasa read ni ebroni kasa read sana me hu no enya asante kasa enya akan kasa na tetene pa na we ni efe ne sai na wo he na mpanifo de yedan bi fre na haba nyansafo bi fre ni buruni buntu bi fre ni ta ni bi si fre ni wi ya haba ya nyame aba ma ese ke yemfansi ye hu ya di wo ke ni aba ho nso ayi sumuna sun tonkom wa nya sibre panti wa ntimi anso nkyerema mit chanso na mo hwei ene ya sa ba opanyin de bisese ho nana de bisese ho nana se ebe kunya de a ye wo mu kase no mu ketua ye obrempo no manhene de no se bakasa de a obi ene panyin no beto no nana beto mpanifo no sua pi na afi ni mpanifo ho nana ni mu de nana akwaba ejesuasa nana obi busa hwefo bi busa se mema fo bi omu ye we kasa read ni ebroni kasa read sana me hu no enya asante kasa enya akan kasa na tetene pa na we ni efe ne sai na wo he na mpanifo de yedan ya de sana nanum de wosi wenka e de tetene de ya na nanum de ni mbontu buntu sa hede bia enu ne yatwitwa ne yede bia is great enu na yahubi ne yede agu abubuam na mpanimfo di jato so ne yatwini bo enu wachi ebi kan ho ayanim difo a wo munum se de yede taaye no enenim na enim se tano enye kanu nomno sigreti na yekoto ani edija so ano no ya tetefo no omunom ne sa eye de kaka ha no kaka eye osisa na se ya na osini ye oya na wakoti muntunu na oba wasoni seja papa bi na wode buntunu akokeka jana mana botonu ayi akira ba no kakra na wode wa momo na ni nsu abem na wode abobonso na wode ahye bebi akaka no ye ne ya no wonya ne se bebi akaka no ye ne ya na etise wa totofu ya to wanum na ntasuo ma ho de de no wudi to wanum na besa minim wonya ntasuo kura ntafiri bie no na atene de laka krebi na nsuolu bonton nsuolu bi ko kambre wa ekoni yemse pe minima de ebroche no se bonto pa se wa kotwi bonto ya dia tuje ma boto na ya pusa ni ya dia bobonso na dia asewa numa udodo ma asewa cha be mitimi ansani nsuolu bi bako wanum na se wanuma patasi gra akura ka wo morosa etu no bi otwibonto wori nsefu wi apatasi ya buru na akoma edene papa bonto bura babo wono enye binu de ekeka kan yo na ni de enye ya hahabai eye ya hahabai kura obo ade boye no ahaban bia wo mo a oboma wo mo ni emo akura wo mu die yawu se preko se twitwa menka ba akoma no bawe so so no nko anam no koto se menka fifira wonte na ha ba ni binwe we se preko yesa bi that se wo tete ade no so te se de abrechi ni odwa ye no preko nya sa
ono de wo fom no kakra na wo padie no hia no kyen de o kekan ka no so engineer ma bi wo ha ya kekan bo musa ne ya kekan sa na wadi ayi na wa na wa ye se wadi bi eyi ya na ye wo ana wa ye ni ye bi se wo na ye wo de a wo so nye ni ye na nsa ya enyu obi asem kro nti wi no e wo ho no nananum Jamaica fu ya o man bi sofo ena kwantu ani amane amahunu ya e ko ye na wo wira ye wo mun sumonto e wo mun sumonto e ho na kwala o panu de wontimi emfaja en hatama no mfaja nsomu no otimi ko twitwa no de aya chifuduro no wo hwie no setin sewahu na enum no anika ehiadom unze ba akofo ayese teteni adidie se woni anuafo ne didie no ote ne ho a wo ma na aduane a wontimi ni se ko ote ho etwa kakra bi obedie bi a wo me cheze aduane de nto akese mienu abesi na ni mo no kro ho aduane aburu nsunsun so nya na kono wi ya fra ne yai yai wi na ne ni Nipa yai ka dombom be bia kokoro bia so apa kokotia said e kan ta ho asem ni nhira o maame di hira no ho asem no o maame so mu na ne boni nyina afiri baba ti wo betena kotia efiri se mbeto won wo anya bre ne adaje amfa hweme hira no basa wi ya fra ne yan ba bia wo no wo ma aye no wo ma ni kan e ho che wo ma awi apatasi wo mo num wi no wo ko ba bia wo mo tete na emani mema no nyina wo mo kan wo mo hu bom se nipa baako enti se yese ko kire nipa baako bi firim na odi agura domba bo fra no yai bi fra na haba nyansafo bi fra ni buruni bunto bi fra ni ta ele bi se fra ni wi ya haba ya nyame aba ma yese ke yemfanse ye ho ya di wo kan ni aba ho enso ayi sumuna sun tonkom wa nya sibre panti wa ntimi anso nkyerema sumuna sun tonkom ozo nya sibre papa ko obeso nkyerema anso ayi nkwanche bode obehwe na wa ho ama na anyeye ahabai no omuna wo muninu die yenino wa wuninu so unino na tetena nipa nyina susu se obi a woni saade ye ni bia na ne tirimu osumo ye Wudini entesa mamenta fa wona kakra mitcha so no mo hwei na na de bisese wa hana na chemu se Wudini pa fa ne yan ye ko break aba meet Charles show na wo kan yan se o ko kire wi ni ba ko ma hwe ya o moto go so abo if say ya ha ya kele pabom ani pa dom na enum te yan te ya na mafo ya de no SY wi ni marijuana na nasefo no na tetefo ni kan yan na wo to so lidra ya freno yayi o ya dom otmi ya niema pi ya niema pi ebetimi amaniji asiba bi pa wokone se wo mo a wo munim no mpa no ake ho abom no wo mo gi ani a mi huru obi a debima mu debima so a se yeso wakonu wi na se be nsanka ho ya bibi ha na adwene
na ubeshia no da bonkem won kwanche unhia bi da nhunu bi so menti bi mpani nsam so da eyo krakra no nko mo bia wonini ho hye saade enu bia no se omo pa ho prepra si obi so aburu no ho a le bia wode bibi foforo na aframu enani ema eboro no edoso Sase uhu kowinsani aburo de da bonkam na bushi awi ni wadwale apotu kama wasiesie no pa na wode na kyen atofo mo kwa ubehunu sase nsan efedifo efrano yai na ede ebise na ase ehun komo nyene ne yensu eba wiase de ni atofo ya hwe ni ema bebre yehunu ni ema bebre kola so ba mu kokuru kotoma no ahunu sensai kola so ba mu kokuru kotoma no ahunu sensai efrise de ye ka bia enim de ye ka ko wi ezi akola so ba mu obemu wode be hye na sena no ahunu sensai se no ahunu sina tokuro unse wona huwana tia o mu kai ne ba ko de ahuma fufuro no mo de je na kwala wo so ba mu mpanifo ne mo ko dan kunchire na o de wo so ba mu bi na tia na wu no sensai obwa asante kasa ed na ekata ne ma bi etimi kura de bi hu a dasani bapim na tete wokura wo yira wa yo yiri bonni na wo twi na so wodam no o yo kompleni e kana ba ma anu odo se misa anse mibuya ne ntoma mfie ni mu misa no ba ma no ye koda e papa de ne dabua ebi kata me ho no wo kan na mu asemu papa no ne shi ana mibuya ne ntoma cheze so ko hye ne ntoma no mu ana ho kan no na uko ye papa ya mo an ntoma no wada so na wasin ni to ahwe da we de na wako na etieti wo ba no ye ni kompli na ye kan na be ma na no odini wo pese wo brebra so ya wasin me bua mu misa no won na ese so ye be ma obua me bua ne ntoma pa na se ni me bua ne ntoma na se ni mu misa no Ntumani di ye fi anu odi egu ose misi na mu misi ansa me ni dibuha oba bi atete wo ukope oba bi na nani efura uni dabu akora oba no mpewo na akwa ono ni ntumasina ade asia ne ya pisi ya wono wade be yi asia fra kurom no ofa mebuebu a wona atete no anto bi amana anu wabunu kwase odi ndi hunu no asa atete ntuma uko obebi sa asa jawo wadabu a uni dabu ade awura emfa kotu nkwada yiri kiro obapa nkwala ni je de ati abomumu nkwala ni je ati abomumu sasa mnu be ka ni denti ahwefo kakra mutie obia ni aje a wosre nkwala ni je de ati abomumu opa tia nkontomira bomu a ya chipa kosua hina tuatuam Chensi mama kwala ne man bode yefa odi bedia meya numusuo beba na fura ese boa no enso pa sisa bode chensi mama na kotia promo ketu abi empani voase kwasi abu enti na bomu sanja pesie kwasi abu enti bebi e dia pesie besiwa abomu ye ne bebomu kakra na asudie no we di simu anu atene sede e wode ne nsa na enu nkwa no obeti na pesi enugu wona bomu nasa mpani fuose kwasi abuntira senka oti ase na ambo kakra na mbo kakra ne ye ne kakra ki betimi adi apesi eni nyina wo enso kwasi abunti yakodi abomu na ma pesi aka mesremo ye nim di free ba ne de ye ko nim di free ba eni ba bi aye ko ya momie mo bo aye ho Omie mobo e ho na ba kofu akohunu ya na dansi fonim ba kofu akohunu ya na dansi fonim obi animo
ba ku fuo ko hu na asem a he tete papa bi a wo ko fuo mu no di mirika kiri o ko sa odu akwantimfi no obi apalisi kai na ni bonu so anu adan na ni mirika kiri no hia wo bi wo sai ade yo sei ko du ko tia no ko ba ma ne ade yo se hia mani abe kan twi papa twi kron ma hia mani abe tete honti na no obi wu akwantimfi obi wu wira mu a na nananum akoyi musuo ni abompaye ni apam sasa no enti sa nipa behu na wia wo betimi ahia ne bre bia nipa ne sasa nipa busuefuo bia wo ne ntifio no ono wa yi nipa na anim mfoni sa de bonsam daadafo no pe no no de tekwam ho no di hunuhuna nkrofo ade a wakohunu na akwanpono yem akwampono yemu na abohu na wadwane eni ebisa wa ase machia mani abe machia di ehu wa hunu bibia ehu ewa kwampono yem akwampono ye nananum de unse etimika kasa bi se meduru hwemu bi so na utimi hunu wanim ba bi a kobe kwansini mienu yase ande ye hwemu de wokwan no so bi a wo hwe a wo hunu na ye ka kwampona ena mu frɛ no careful na sante kasa pa frɛ na kwampono apono ade bi kuntuna na sante wo se ade na pono to so ade a abuka frɛ na kwampono na onam na akohia se ebi akwa mu obi adi awuda no obi aka se oboduo na maami bi no wogina kwantimfi no usu na uhuna na awa anyere wo ho na bibi yaye no eno ukohia sa honhom boni bi basa na nananum kana mani abe makohia amani abe kame yehunu bibi duo mframa bi anefa no anse nkwadunum ho no yewu sedi wo bi firi mu oba na mi awosi bi egu mi so no me kura mi bedru fie bepem sa abire kura me hu timi nkentene me wahi amani abe ka wu kushi ahunhun boni bi amani abe e ka sa no asete ene ye ne kan wo nye se o kan se nsuo bra mi suafo nche ni wura sremu akan kasa no enwa ni yebi mu nkakra na nsa na ye betumi dia ba na di ejesi akana nanum amani amahu na nsa eneka nti obi nsuro wudini wan de suro wudini ne ewudifu aba esi etwetwetira ene nipa nya ba bi mfai ehwe nyame adom abrase nenso mpani si wudini omo akokora wo wira mu da meet child show the way nana de bisese chirem na waka asem de bi a chire nipa wudini waye de no akoba kokora wo wiram so obi ankuwa a wo betimi awu nipa bonifo nyambranfo bi sheka kotena kwantimfi baabi na oba bi abefa kwa no so obi obekun wo ye be ma obekun bibi a de bedu akwantimfi obi obekun watena kwa no akwampono bi wo ho watena mu ni hwemu so agi nkrofo ne mapi bizi wani bono so a mirika ode ba no je so oto ne ma eso otugu ya no abesesa ne ma ni nyina ho de ato wiram na sewo nyina ka sie bi hye wiram ho na du kuro tintini bi oje ne ma na ye ma no atufiri wem no akotena wem oje no hyehyɛ na ye ma no atufiri wem no akotena wem wa hyehyɛ ma fede ayeden na tete wo man no tete kuru no ohini si dawuro so se wa ubetimi akokum sa wudini se yetuo se yaba se yesekai ade bia betimi dia akokum wudini no bia wa bekunu no me wade amede bechewo no hena odi tuo na kwa na se odi aba na eko no no kuru firi wira mo pia na bobi se ni na ni mo kura wutuo na ekura wo no wira befi oyani sa
ɔhene ne bɔɔ dawuro maame bi sɔre a ɔkɔ senana metumi akokunu mɛkɔ akokunu kuromɔfoɔ hu kɔtena bi gyan akɔbɔ adwaman kura nsi yie hana wabɛtena obetumi akuwan melefoɔ akɔwi sɛ ɔsenana mese mɛkɔ akokum Wudini no na nase sɛ wutumi kɔ na tumi kum Wudifoɔ na ɔte akwan no mu hɔ na mfie bebree wame nipa ho me kan yɛ ho na ade a mede bɛkyɛ okuroma no bia ni wa obenya ade ɛsombo sa kyɛn wo ɔbaa no wakɔtena sɛ be nkurɔfoɔ abigyan bi aba na niate hyehyɛ ne nneɛma nkyɛnse ntoma hwan na ɔfa tete yiwan yɛkeka no boɔ so yiwan ɛmaa no mmerewafoɔ ahemaafoɔ ɔmo de ti wɔ mu tiri na no ka ho bidie no saa dadeɛ no yiwan enye bredio enu de enye bredio ebodua mu o yɛka tuntum ya wa ne keka boɔ hɔ ne keka boɔ hɔ de desie enu na tete na wansanfo de twa mamadua efre ne yiwan maame no sisa bie ne boɔ desie ne ho kuntunkuma ko oje kyire no so ae ena ekuromofo bondutu hu kɔbɔ kɔhibra kɔbɔ dwaman ase ukokumu obetumi akum bolam ni Wudini no bonu tutu ama mi amfi wo bia sequence so de bia wen sɛ obɛkɔ akɔto sɛ maame no wawuda kwaanum no abɛka sɛ Wudini na kunu maame no kwa no totonyum no ɔkɔ oduru baabi a Wudini te ɔhwɛ sɛ wafiti n'anim na bɛrima bɔdwesɛ paa wohunu n'ano no wahunu ne hwene hwɛ bɛrima ho ne tirinwi paa ne atade hyɛ no na wokura sika no wonyam no ba maame ne sɛ ho mekum ɔne ndeta maame wo kɔi ɔsemi wura mo akoma mmra fam menko ambe wiase hwɛ sɛ deɛ ma ho ɔfɔsitie enso ma ya menya kunu ɛne sɛ ma hyehyɛ me nneɛma sɛ me kɔ bɛmba bia mehyia na kwantimfi bia ɔbɛka so ɔpem bia mɛwa no ma ɔseka no mmra fam na me deɛ sɛ wo na me bɛwa wo kora menim me deɛ me sema ya ho boa sɛ me kɔpɛ bɛma ne sɛ obɛkum ya ho ɔfɔ ni papa te sɛ me deɛ wale me no betna won kwan na nyina wo wura mu ha agwan so bo nipa nyina se makum nipa kumakum nti ye nya me ko di tuwe bo mo se me se papa me de me be wale atna pani fo se Wudini mu akokora wo wura mu wo kunu na de o so be fa kunu asira twempena no o be ya be ba wiye ye be chewo Wuni efuro na de bi aton bode no ya bachewu onko pa edua no bi pa ni dua gu anu akofa koton adie no ya bachewu akwa no hwe oba ni se de wasi afa no ho ne na ho ofa wasi ane wo ba wa me de abesene me enko oje ni eme so kan oba ni di nanim duru ba bi na akwa no hwe opagya wura bina ode niema na wura se wura na ekoto kwa no ho no de ode asini kwai eduduru wa no akoto wura se ho wura ho ko no de atwa kwan da ho no de ko ba bi o hye wura mu ho mami wura no asore no odi na chi no papa yi twene ma kiri okọ ya dukure na etete ho naka etate edende no mahudo ni nyina na esunsun adukure mu a apro na ye de ye bibia enye papa ni ko du ya no se hanam tiu na ni okopagya adaka bi ba okofhwe nkrofo a woku wo mu bomu papa empanifo ne mantoma kese nyina wo wira mu wa kire se oku wa no age ne ma no na ode akohye wira mu ho ko no se na papa hana wotie ne sa hade ahotokuru wo ho atɔ
When you know about where my soul and could pause me for the immediate Nipa Chua. When you near Jansa, or Titokra, Nessy, because Pranu, where I am. Oban's media mewalo. Papa baby no de obey near mercy. Or not never more near Pico Bab or dear any banchi, and near Ma with the boo sir. Be beer or bani here be our de Breno. Na usoja wa no ayeduane na wani Wudini no atonsa adidi oni ne tena ya be na awotwemienu esan se waboku wirem no onwale enti maame no yi saponi semina se papa na de be kwa akudware o na wasere osi na ha de be de ne adware osi anenye dwanse no akosesei ne bebre no atoto egugu hai so ya mu ni edware papa ma mi enkodware ene de epese dama ya nigi mi enkodware kakra oba hwie nsuo no ne papa yi ni tirinwi no nkwa ekofo wuro be nsia na edidware mu ma mi tina papa hu dware ne kama wi wa yi atade no de ahye no wose papa na de ho ayefe sei na akokọ mu ho ubenya ne ma bawo firi se obi bato se wa hise ohu se gina ho wo hunu se ye wa ohu oba no sa kohye ni nkunan ampa ofase kai no okotekwa mu obeba ne ma na abuyi tena ha be bosumi miansa afi na wudifo na hunu se oba ni baabi a obekọ firi se okwa no abeto no enti ye na adwen se wanya ayere akuru bi na maami yi no ewia papa na de wonko ba bia wu na de mi pese esiesie ya ho obai tnasie na yi na nusu nyina kama wiye awiye chire ne moto am kama o wiye na wase papa na de wonso maami siesie o so papa ibe mamu de yiwan yi to so chire no ho nwi nyina won be maso sie na si nyina kama wie na wase papa mabiru echina na se be di na nsan ne minya daaje a o moto amu no nso na ma ye ni ya ma se oye ne sa no esanse ne kote so ho na adori edwie ne asokom no nti ne ho atono ena wani ne tiwo edi be na atwumi no za papa wa ya sinwi no pese eboboro ba nti ma menyi moto amudie no opagya ne nse ko soro no atwire mu nyina kama twira obiya ko dwale ye ho de safa ho tonton obiya de pawura bia hurahura ho akoye ni anje wani ne tiwo da kro no aka je nze papa sese de wunwi no wanyini eno nko abe ya de soa ebe ya ma mi ntwitwa otirinwi na ukokwa mu ha ne nipa hunu se ye wa firi se otirinwi no na ma nipa hu a udwane enti ma me enyuti wasi na aba me hoto atomi de be ma bia nya bia me meti ya me nya bi wontete me won ha me wonya me he me dia me de obeka bia akoi ma me yi apaso kokura no be na no otim twitwa enwi no nkirewa no twitwa wie ye e call form no mu dwalim da ko wase papa asane enwi na abobo apo no asane ote che ne tenase de semina fa ni tiri no odi yiwai twiro ni tiri hu nyina kokwa semidie o twiro wie ya ne nsane nampa akwai Wudini ni tiri hu anu wada no so le se o hoto se na betimi adade ase ne ewukum no nyekum dene no muti akana boju se no nti o fitinu hu anu oba bisusu se wonu aka ntiri nwefu efisi wonde ni tiri wunti sei enyu wonu a ode sa anu akohia no na di ode beye wonu ode ayew da kura wi akete bi awia bi bo papa isu ofa se ka na ile nsi papa jayi na de e beji ani o
Nese fina baso nankwa duane wo nam wo bibia wo ni don ko bia ba giani obe ni ko dwale dan ho to obe men no aguro o mo ji ani bia ani ji enu no na oba ne ka kire papa no bra agbo wi abe no mienu an moja nane no ka je nze papa wuyi wutiri so ho ayepepa wo se mi ame wo ho no se nipa ebe o mutimi ji me ho achenyi se ebe se wo no abi se nyi wo no wo mu ba mi abodwe se ni ntinu mu dwane wo se ne papa wi me yiwe wa abodwe se ni nyina ama wo ba ma kwado ntu wo kan ni tiri to wo ba na so iwa na ye kan nya bafo yonkunu no eyade aye keka enam papa enam che bredi iwan obe tunu buase de enwuguso no keka ya man uhusa no natne de samina fefa bodwuse mu ana tiri oyi de edika na ye dene pa no nyina afiri ho no asa de afa no atwere ode fa prensa afi na atoso afi iwan no ene ne nsa no ode fa ni me so tiri da na ho no ebetu asoro na ni tiri da na yire so jese na yire yi na bojo se oba iwan no so de eka wa masa ekun ode na mwa ne nsa na akwa tiri hu ni minimu no sa ye ni se ya kwa na da no se kwasia wo wada ole ya yi ni fa so ode na mo no wada o mi asise to na twan ho no ti oba ni furi o na ekoro no shan ho no ama to ni minimu o moja ni nyina na enyinu gunu mu no okunu oba ni ko pe be bi hinta ya oba na be ma na preso na wowu san na chi oba ko ya ko be fie mi enu o ma obi anim so wowu o mo wa mu yeso oba yi bana achi ada fom tiete na niama de se dukuru na ye ma empabo papa bai entuma papa bai die bai tetie mu na oba ofiti tutu ni no akoboy ko na akovi so su ko kumu Wudini okura ko ebe fie mi enu ni nipa awakunya ko mu o e twane sa oba kan kire na se na akwa na asini nkokunu no makunu oyi ni tiri yi na chechire oyi na abodwe sa chechire na ya si wi ba bia oyi ye bia chechire ni boa na kwa ni nim se okoto atwini boa ni nyina no ba o si na ebra o kan ya na nane o man no ji achi yi esi dawuro so ma kwa na kwa ni da ya na moja nyunu na no o ba fi na nano bo ba na ba so no na bisansa na kwampe na faswa Nipa Wudini hu tirimi ya wabobo na poapo nyina wansuro hono oba no de ye kasa babuo sa Wudini mu akokoro wirem same kura ma nkokunu ansen go benyini ho a obewu empani si Wudini de o mu akokoro wirem timse makuno ampa ko ya ko na da mojamu a yeso an dese we ase de American children say die bia wo ye mfa wadwen ko se nipa hu ebi ana kan obi so wonka so obo so ya na jo shi aka ma shi abrichi no shi awudwai we shi awi asensa aseso ni froteboa ni ntoteboa nyina bia nka se wa ya die bia sie nyame ntimpani se ade bia wo yafuo na nyame ahunu mu ya na nyeye nyame die wonim die ahinta bia so na empanisi Wudini omo akokoro wiram wan hwe ya na da chibi na no na ufufo tufo no bi aka kanse mbiti si wan hwe wonti ase bia na wo ye bibia ye tufufia wonti akwasi jai e manto kwanye wodi bekwa wadie mu no anda mpa wo ko wale ya wo so ya no yire de ntokwa yesi ya kachira wono nse wanva avo ba ya no akobu obi pe da kuro weso obo na yire kuno
wakonya ba amane woni abaye kokon ase jaja na wanya no won se di etimi wa ba eni do kotumu no hwan na sa abere oba ba kan bi amawo ampani se Wudini omo akokoro wiram yesre mo kasa no yanti ase ni wonu ba bi efure ni se de e baaye na obi awuko na yenim abede na yenim ABCD wo ye bibi amane nchirima edaso wo ho eme de yenka yeduma yenso ye breso ede ye ne ebe ye wo yempa ni breso a ansa ne yawu me da ase Charles show da wo hwei nana da bi sese wo hanana say ebe kunya de a ye wo mu kese no mu ketua ye wo brempo no manhene denu se bakasa de a obi ene panyi no beto no nana beto mpanifo no sua pi na afi ni mpanifo ho nana ni mu de nana ye adwuma e radio so o ahafo ene bono ene kumase Ashanti region nyina ya bana na nchen ebetie titi obi ka titi obi kire abakwasem ni din kire mu kasa ko bi yaka wonti ase da nana be kire a kire wo nana da wase ene asema wo ka kire ene afutu na tere kire no ene bebi a obu ni kan ne ye ka jan ho asem no se sa abofrase oba mo kokoko toma na wo ni sensa preko so so obatam panyi toma ashe de a ede ato ase de a ede also ha obi se ede esna biz no kakra na ne da wase meet Charles no hwe ede na dwuma de ni bisi ha da se ne se she na ya nya ne sa yakoye mbofre na abomu eyaye de na se emofre anigie enkoda anigie o abomu mu ene kure na wuti ni sa na woni kure yakum nti ede show ye bisi ha se share me meet Charles show subscribe like and share